Adom TV. Badwam dwumade eso tie 60 year na wahunu se time aso time daso Medimafo Herbal clinic Dr. Penny Ajenedwa ene ni bedi enkomo ewa pomudin do yemu akwaba na bia bokode nyankopad bibia apomudin so koso yie pa de nyame ase ade achi bi enya nipa foforo yeni mu adoye a wo ye nso na ye hwede Medimafo Herbal clinic ye boy apomudin it's a Medimafo Herbal hospital. Oh yeah kafra Medimafo Herbal hospital. Yes. Yeah, I have said tradition, medicine, practice, cancer for and a dear free clinic, aqua hospital. Ewo ye nyuma pa. Yeah, ye di ewo o my God. Nyankopon Adom ayare say koso. Ewo Medimafo Herbal hospital. And then eye wukuyada. Anopai Dr. Betranse ewo pokuase mayera. Na Dr. Tenasia na ekyere say yale waye moboyi. Ewiase de be meka me say onipa bia ntimi mfuru nipa mu nya bibi. Se wo furu pe maye bibia na ke say sa obedada wona wo di dwuma no ama wo mo. Gi se osoro Nyankopon mo de furu soro adom wansa. Enema nyina da di pefe se osoro Nyankopon na di ayare satumi ahyemensa efi se sede oyarefo ba ho na oduru ho a wo yare ne sede tie bia ne Nyankopon adom ti ebekọ adanse nkrofo die to da na me yempo hyehyeme obi se me ba na yare ne entise me ba ya doctor nyanhwe me ba bitimi se me ho ye ma bi ne yere be kon kontro bi wose fitibe na otwino ba yi dadem ye chese wono na dwuma wo ye wonya kwan watima kwa akosere kwan de na yere ba oba ye wonya nkohu doctor wo di lie so ba chese oba na no din de wotutie no asa wonyale saa na Medimafo no eho etie efise onyankopon na abisi na adwa ewo ho enti na obi mfa yale ma Medimafo emfa nkofie obi ntina hwi mu ma ho emfa hwi ne enkofie da bia meka me se gise de wawuo gide yesie no pɛ no obedu a onya na yalesa se wunwi na yensie na ye yare nko na haude a anope be piem wo Medimafo Herbal hospital ye branches no mienu wo oman Ghana mu Kumasi ye Abua kwa agogo enkra ye pokuase mayira da bia ya meka asem bi se mayira wenya anyira enti oyalefo bia anope waje adwa ebi enene bra edin kan a wodi wo TV ni ato Adom TV ya wo hwe Medimafo Herbal hospital we ye Dr. Time da so enye doctor na ebo ne ho samra ne se all the time da so ne eye na yalefo ya eba ho ena we ba doctor se ko na nsan ho beto ko enena ho beto na wotwe wo yale ebeko eni na otwemienu na yale ni nyina adwan ena na yalefo na eman edin time edaso enti be piem na Dr. Tam emfa ne tam no bi ento yale so adanse nkrofo die no ano edin obie wo TV na hwe nkrofo a aba beduru Medimafo na wo ho ato wo mo na ye di adanse a mekai ma me bi firi edwoso kroba akefro se wa kula na yade akana to won finhia edunum na wadadem ache na bra ma me no ebeduru ho no na ebra obepie manim no na ma me ne ka e no se doctor me die minim se nante de mintumi nante na me koye gikwan so se eye dituo se eye die minim finhia du numnie me sore da na emomo no ade me pesa me utumi ye ma me a me kum na me to na ntwa ba ba chaw e se me pesa nka me ma na ye ade ya na me da ho enka metimi asori atena ema akonya so ema akonya ya mode ya ade wo metimi asori atena so ninke bia metimi atwimaku bia ma wo mu ene pa de pesa wo ye ma because nante de ma gemi ho atum se mentumi nante biem na ma America ni se nyina wi me ka chen mama aha wa ba ne ye Medimafo ene ewurade na ewurade na oye Odimafo no ya obi e doctor ni e wo bra na
me kwakoton paboa e wo Burkina ya wo kire me say no say de wo ka kire Peter say mema wa ye de nipayifo no ya me koda awuram adadua 40 days no saa Nyankopon no obema wo ho atɔ maame ne say efiri adwo se wa kura ho besi main road ba bia ono wote efiri ba no obi a ne nantie mu odin e na ebetumi di simadi no anante firi ho aba beduru main road no ho ne 2 weeks ya opa review no ono aka hye nyame no munyam se wa amfa dropping wa amfa car ono na nante firi ne fie e ba beduru ekwan ho efo aka papa bi say no me was say man buy no was the doctor masa me yale me hu atomi ba de me pese me hu ni say me pese me hu say e de ba de na mo de sa me yale manyini 86 years baby a me koduru yale e kan me baby me koduru ye ya me sha sie me na no awuo na ya so me nsa na ye de me kono baby me koduru na eduro biale ni asase wesu ebetumi ageme aba enkom kosi se obi a o han me dan e pagya me de me ba ha edi nansa na me ho atɔ me ba mo nkyere me adekodi a mo de sa me yale Medimafo Herbal Hospital da bia me ka me say ayale sa efure wurade emfire me na da ne da Onyankopɔn de na dom akyɛde ma obi a obre ne ho ase eto da bitimi tena se din na mabita mu say na eba de say na sa tumi kese we akyɛde kese we Nyankopɔn de firi so eba na me ene wo de be hyɛ me nsa me ka ni na wi na masa ehu akai say Nyankopɔn say o de tumi ba be hyɛ obi nsa na ni kɔ etefi epuoye anafo atoye na wahwɛ ɔman ni mu hu obi a obre ne ho ase obi a nipa yale hu hia ne kyensika ti na aba Medimafo a de wokura bie de onkura bie se wokura taku eya ne de be se hospital no bo edin se egrofo kura ba hokodi adanse a omusi obi o ebi a doctor brabo wodi e bra na be sa wo ba Medimafo ne ye charge na wokura taku mi se de onkura bi e na me kwakwatena sim bebro ho oba hospital even there wodi beje card mpo woni ba Medimafo ne awurade ntino wo beduru Medimafo a obi ni wa ba beduru wa ma yakasa wo de wudi sikanti san kofie brekora ye ma waduru da ebi ensi wa Medimafo Herbal Hospital hoda edina Onyankopɔn adom abo se yale bia ebe pie Medimafo Herbal Hospital wona aso de odo yale post resisika na wo de ne wabusuafo adidi a ebeti wani so wo bra watu nan esi Medimafo Herbal Hospital anapa obisi misisi machika se mikotodwe mekwada mentumi na mewedie mo hyehyeme menase atata wonya ka akwansia wo na mo abu wo nsam abu me pacho wo ba bi a so do wode kire eye Medimafo Herbal Hospital evize eho eno wode time ebere eto yale so oba ho no doctor kasa ma me ko nansa wo ho beto wo a akinye bi ani ho ewo Medimafo Herbal Hospital obi anya stroke yale na no achia me pacho ontumi nkasa ende doctor Bishop say wanu achie ene kasa ontumi nka me pacho ene de elmoro nansa acha 2 days wo ebeto obo nso a na wanya yale ni bi na wakɔ ba am asa eye asa enye no kura de ehu kyene nyina ono otifie ontumi nkwa adwuma efisa o nante a obi a ohwedi bi papa wa yale pen ontumi nante ye saafo no de me say o de bra Medimafo Herbal Hospital ene ye wukuada sene ubetimi akɔ wadwuma efise weni tumi a Nyankopɔn de ahyɛ me nsa sɛ memfa ebre ento yalefo bia yale so wɔ Medimafo Herbal Hospital gisa de wawuo de wasie no emma wo wire mfi sɛ anje bia na Dr. Birthday no September eba September 21st September emma wo wire mfi sɛ 21st September Doctor obeche TV mako 70 ye beche emo ene anwa eno efiri ho a akyede esombo eye 21st no eye birthday car Dr. Birthday car me de che oyalefo a waba ho
me pa cho enhye wo hu enie from 1st June eduro na wa ba gi no Medimafo na wa nom no bottles no fa mako 10 bra Medimafo wo de 10 ba ye be ma coupon ba ko okay wo de 10 ba enti se bia wunya 50 wo de fa bra eno se ye ma coupon no 5 okay ye de ma wi a wo de boaboa wo coupon no nyina no sa from 1st June no kosi September 21st enu ho na obi a ne coupon ados no ka no ye ne dia ka no ye wo dia we simple ede efe condition bi ani ho wo coupon ados no enya fo dia ka se ye ba be to aba ye be ye bibise no abato bi wo a o coupon ados no eno me pa cho una obewi ni car no de obewi ni car no ye de ba Adom TV sha obeba be kan de onu so ehunu bibia ayede akere te se eye kan ye dwumadi ye die no ye de ne kan ye mfa bibia enkom e de ye kan no sa pepe na ye no enti se wo pese wo timi we ne kan ya eno se efi ne ko ya bra Medimafo Herbal Hospital beje wo card wo beje wo card ye edura wo no no boaboa no week bia de ubenya bia no fa bra if cross wo de wo mpese ebi kura de wo pese win card na obi a ono yale ko fa no bra na so beje wo ya wo kan nyina bom na boaboa no eno anu no enu September no wo brand new card na eda no so nyankete doctor nya de nkete de odo ba na ni bia na me ye beauty pageant bi na ko he so mo ye beauty pageant ya de wo mo eyu ka o mo yu na ko he ka mata ejudi nam say de yo ba ye ni bia e bia pepe ye ni fa na lucky ye ko se saboto so no enti enya sam kitu because on the doctor de oka asemo waka ye mo ma ni na asemo amaka enti enye enti we pe when the process I will be for birthday can obewin 21st September and the AC so September nyanu yo so ya start e border yeah bo home from July and from 1st June and obesa said the bottles number with the bar be coupon 10 bia one coupon yes and it's a 10 with the bar about your men ko for bottles be a good baby ma your bottles no ya brand your bottle and it's with the bottle be about na mfiri Medimafo a ye be hu me ba cho ye enkase santu dia wakọ dwomo a ye ton bottles no akọ ton wo de ba ye be hu se we bottle we mfiri Medimafo ya mfiri Medimafo enti sa na ye de etie e wo ho enti de ewom no eno no ena okrampo wo ba enodu a ye de ma wo sa week ni nyina ho records wo ho enti wo de bi kufuro ko fremu a ye be hu se ye di ne kura ma wo no me pesa won su di no kura dey mayen yes me pesa won su ubedi no kura e wo bottles na wo dey ba sa na etie e wo Medimafo na hospital wa ba beje wa ya lesa ye ma o TV ye ma o emo ye sama o car ebi wa hifa bi this is heaven apart from Medimafo ne heaven and wo benya sa nya me beti say ebi ni ba bi abiem ebi ni ba obi akọ hospital bi ninkwa na nyina esikura gele wansi dia ya chechere ye man bi da ba we die enima hodo e de ma ya yalefo we chese Medimafo wo pa on se edin no ye din no ye honam se Medimafo enti ye dia ma wo bibia Herbal clinic wo enwene yare ho bi debi enwene ho bi nkura enti sana etie anope doctor kwakotena se e wo pokuya se mayera me kasa wie ya oyarefo bi a o hwe me enhia me ho na ampaya edwafri se yale e ba be ko yale ho be kire no e wo bra Medimafo doctor time da so watena se e wo na adwam me pa chow da bia me kan se we be ma na wo be ma ne enfie duni wonu wo yiri nhia da me pa chow we enye kiss we eye de entatia kiss we entatia kiss and 24 hours time eda so me pa chow diabetes na e hawa and na otwemiensa time eda so e pressure na otwemiensa time da so stroke yale na e hawa no bosome ba ko na otwemienu stroke abubu akudam fie du ya wontumi nkasa 40 days people time e de eda so oba all peba oba just all peba
ya woduru enye numbi wibi tuabi sabi dibi tafrebi fabi frankrakra enkatekwan abenduro eni nyina binim eti se one thought udi gu wonu guna anajodo mienu wonu wie ya na na ukuna hia anajo na wonu madura wie no de wo se mu hia bra wonu madura na wie no a mu hia biem sa aboso mienu mo mu hia biem sa aboso mienu mo ba aboso mienu be so no se wo po se wo po se efiri soro se efiri fem se efiri asase na nyinsa na ba beto nyinsa betom wie na wa ba betu ya hoka da bia mat me kan se de no kura di di djuma wo mamu a enka ye ho beto ye obi ba be pe awo aduro nipa kura mpo woni bi bo ze no waso aduro be kentema ama no konum bi ko yibi tua bi sabinti ono atime wisu abe aduro kentefa na wo hunu hwia na wagyae ti kan jae dai ahye Medimafo si nyinsa ne ba wie a watua hoka umpe we na den na wo pe be piemu na Dr. Tam Elfa Tam ento awo no a emma no so da bi me kam se obi wani huna de wani na enhuna de obi ba ho adwada ye hye 2 weeks omla na yawala na mami sensu mami sensu o the doctor me nantwie atwamu a me hunu ene bimsa aboa ntetia na ekwe me nantwie aboa nantwie a woso o twamu a me hunu ene me ba Medimafo dwada ene ye yawala bimsa nantwie na etwamu akwem da bia me kam se Medimafo Herbal Hospital gidie wawu gidie yesie na o chefam wona wo kidney asai ya reject wo ya wu ebi kura kodi mochire enyinada nyankopon nam yeso ama ye ba Accra pokuya se mayira 2nd October 2023 me say nipa na eda diocese so ina na wo kidney or that ebi omomko 2 times a week 3 times a week and then yankopon adom wono wo de gidie da bia me say gidie to me abama kasa tie gidie to me abama ekasa Dr. Tam na say onsuro yale bia efise me yare safo ne ewurade wono odi sa gidie tu na mo ba ye nyina and obi anda so biem mentumi kire krata do me de mensa ahya ase se ye fanko kolebu se papa wei se na eti enne Medimafo Hospital se ya hwe no enti munyi bibia amode pass through to the system bia every ho ema no efise wanya de ayaresa sa na eti o Medimafo Herbal Hospital enti kidi na hawa me ka kire se liver no nyankopon na eboye de wo ye car no car sa ya ono na eye enti nyankopon na de ni tumi ade adom Dr. Tam that the nation's doctor enti be PM wo Medimafo Herbal Hospital ye adwuma da bia ye ni holiday bia wo Ghana ha da bia de be chi bia ye adwuma kuma se ye adwuma enkra ye adwuma ene wo matena se wo kuma se enkra so me koka wo ho wo ho na ye de Tam ato yarefo ya left ye numbers here 0244 774282 0500 727215 0245 449592 we na ye number ta fra Medimafo Herbal Hospital ya letafo ene ewurade na wonam Dr. Tam that so obesa wo yale ye da se papa ya me insha unti Dr. Time da so na ye te won kano na ne ya do ford bi so edi won awodanti yenye enfama wo mo happy birthday enko Emma Ronald Osei Mensa ene eye wa woda happy birthday Martina Fabric Center ne ba woye wo chechireni na yete no ye hu se oda hono ne birthday nti happy birthday woye lecturer wo Takrade Technical University Martina oba no nie ho fe ne made giant o ba ko ye ne no wa ha se udi ni njemu anu ayeketwa happy birthday enkoma Ronald Osei Mensa happy birthday afa Regina Echampon Linda Echampon bapa onkwaso kwatenti ahoden ni ahofe ni sika ye mu ma ne de ma wo happy birthday du nkwa na me wasase so
Linda Echampon, happy birthday. Rose Okasa Eshon, happy birthday. Obapa, yay. Onkwaso, kwatenti oba fefe. Yamento onkwane maupa, kuma so ebisa de Awurade ma no emrem. Nti ene wona yenya won adie enie sene so maya in St. Andrew Senior High School, biso a way admission no. Awofo about time wani han ntotototo kra yemfa ne nkɔ hɔ ye obodi ne wodi nso nti baby awo bia no tumi de oba no ba St. Andrew Senior High School ye courses ni nyina nso ebi ɛwɔ hɔ numbers no eni 2 frɛ na ginchiremu bia wo 0244696911 0244696911 and 0207891004 0207891004 St. Andrew Senior High School na odobano akoho. Mamen komra ho sepe yede toaso mekwaba.